Yensan ema wakwaba na yenhye kasebo no ase. Yenhye kasebo na ase na yebo ediavram ewo botiano English amanfrom ewo enkrabompore mantam hanom abotiano ana yedru. Mene wo kasai emrantie mienu baako ato yanom ewo nsiedo. Ana baako nso ne pechi akodi aposifo nsem. Na emrantie mienu baako din eye Yusuf Abubakar a wanya emfishia aduanan. Mene wo ekasai watwese kan bafu bi Edia wo Mohammed Latif ekuno ewo enkremofo aso dan a ewo botiano na ne nyina no ede se emrantie bienu wo mokọ eye mosque ho se wo mokọ bompaye ede akire Allah na empire no ba wiye na wo mo apon ye hu de siye ema menteme ho ase argument ene achinje ba ye eno ana Yusuf Abubakar wo bo Mohammed tofom aya wone no edi agro wo de se kan to ni minimu a wa wone se kan se etwo ekuno Efra asasi so akire se enya asam kotoa na sawe hu se mo nyina no asi ewo botia no English amanfrom na wopani agogina ho no mo asam si wo hu bi akire se adekroport yanam so a emrantie mienu wo mo apo asode na enkremofo asode anim wo mo gina ho no mo bonkomo adekroport yanam so a edisa bufuo no bae no wonim na emum de hu ya ne se Yusuf anase Mohammed Latif wodafo mo akire se emoja airpram no na wo se abrante Yusuf Abubakar no wa twembafo afrini botomu a se wono anode awono me ne okasai emu no de aposifo amaso a kolebu aban asabia mo akire ho ana yede akoto na wo wudi ni Latif no so me ne okasai ade se kokoro bita aposifo ayire no ane paachi ana sabre yekitemu a emusam eno no na nka yebo ehom adese yebepane no ade amawo nanso ene no enya de se yebo ye kwaso a ye hunti no ye bekwaso a ye nsaka ene no a ye de besomo ye to akase bo no so ane ye kwakopie mu wa santimantanum ehonum na ekofale bai e de ma Kingdom Seekers Ministries onu kura na ye CEO e de ma Seekers Heaven Reverend Ebenezer Osei afriye no de nsem de atudwa so o my Ghana mlese bedwafo emra okose ye efa antigebe ho a ye de akoda na danko akufrado Ghana e mampani so emrai onto no bo ase boko no mfa ne san fa samla na se no na danko akufrado Ghana mampani wa ye din na mrai onfa ne san emfa nsa se no okyerem se wo hwa oba ne oba eda ene bema ne bema eda no enya o my Ghana ya de yo na sam fatakura se betena manyimu me asoso ne ma bia Bible anasa tresem enka ho asem na saade no nya de babua baako kura ene wo kyerem so sana monto we ya na mawa enu bi ene Sodom and Gomorrah wonum kotu ya ekofa basabasa de ba twede ampon yankopon oba mo de atwa agya ade tu Sodom ene Gomorrah kronum endi sa eye dwumadia ekoso o man hase ya eyem na sebadwafo abo ho moden akwasha mra no eya de obo mesebadwafo no aba so papa so anamona wonum atu no eye papa essence o my Ghana wo hwe na mamre ene abakwasam a bibia ne hono ma e kire yen sei oba ne bema anaso oba ne oba esese wada ene bema ne bema nso esese wada na wo hwe sade yankopon to no bo ase esi oba kama pa bo no fa ye ohu na bema sade osibi ye bema so fa ye so oba ne bema etese wo mu hia mu se be ya wo menyi oba na watumi adore ahya asase we suma na ba ne se na de eripa tena sa yenhye so oba ene oba enda na ne bema so ne bema na we ya de a obo man pa de santi sa na mo na wonum etuo no enya de bebo akra no de atudwa so na danko akufo de Ghana mampani oba ya mrai omo ne ho moden se obetumi de nsa asase na timi aboa yen na nya de betumi aboa ye se o ma ya timi betumi so sa ne ma we so no wa da chi bia no ba ko fa no me ene wo ha pa abato o man Ghana so da chi bia mpanifo eni ho no mo no na ko fa tu so bone de be ja Ghana man enti yantwe ye ho efra fi san hye bone no ne enti ensema hodo bi a aya Reverend Osei afriye kasa no ode tu edwan kwasana ya ho bakire ya emwana ma se sen first na ye ti Ghana mo ani enko bobosia o baby ani enye busuya nyina na abobosia de ye adwuma ana nkronkron so wo wiase ne omunya na paposia obo okora wo paposia na wo de ho akose nkwaso ade no mo ani enya san nkwaso ne yema no ye wo koko ye obosa ye maganis ye wo ne ma wo bebere ye wo timba ye wo diamond ya ya senya oil ade na ye mpanimfo ni ntimi ntina se nyanche hye na ye taxes ne yema ne ade beka ho ye mfa no a ye ji o man ne kakakakakakakra ne ni hu se Libya edu ba bi na omunyu
obi abosia no mu nkɔ baabi a ɔmo timi hwɛ wɔ man no that hwɛ wɔ man no edu tie bi obi ana nyɛ mpanimfoɔ no nyɛ sa na da bi ɔmo yɛ kɔ wura nkɔ aso sɛ na nim sɛ onipa bi a wokɔ bosia firi obi hɔ a wokɔ da na hɔ a ɛmmoa yɛn tena se efisɛ nyɛ busua nyina na ɛbɔ bosia ɛna nyɛ ɔman nyina nso na ɛbɔ bosia yɛn tena se ɔman bebree wɔ awiase a ɔmo nyi ntum ebi kwan se yɛn nso yɛgye tum ɛno akyi ɛna Reverend Ebenezer ɔsɛe afiriye sade tu dwa so ɔnam na ɔtete sɛ ɔman yi mo keka saa so ɔman Ghana sɛ kɔba sɛ ɛnɛ yɛyɛ adwen sɛ ɛmmerɛ yi ɔmampani na dankɔ akufo ado Ghana mampani ɔde ne nsa bɛhyɛ mmara no ase deɛ ne kyerɛ sɛ yɛntumi nkɔ amɔnɔne ɛnkɔgye mmoa ɛna wɔkyerɛ m sɛ ɔdabi ɔma no yɛ te mu no Ghana yɛwɔ ne papa bia wɔ man yi mu a yɛbɛtumi aboa yɛn na Ghana yɛtumi adi yɛn ho so na ntumi ma sɛ ɔma no yɛ te mu no ɛna mmoa ɛne nneɛma a yɛsrɛsrɛ nti no yɛnkwa nkɔgye nneɛma bi a ɛnyɛ sɛ ne yɛmfa ntom no ɔkyerɛ mu sɛ ɔma no yɛ te mu nankasa mpo yɛwɔ nipa bi wɔ man ho ha koraa no a wɔnom bosia koraa wɔngye Twediɛ mpa Yankopɔn twediɛ mpa Yankopɔn kwame wayɛ Ghana fo atom ɛna wacha en oyere na saa fangu ɔde akyɛ ɔman yɛbɛtumi aboa ma Ghana yɛtumi yɛ mfa papa power ɛyɛ fangu no mu ne ba ne sɛ na wɔanyina wɔ ɔman mu ha ne yɛtu anamɔn akɔ amɔnɔne ɛnam sɛ yɛkɔpa busia nti na gain yɛnyɛ ntum wɔ sɛ nya de bɛboa ne sɛnti saa gain sɛm no kora de mɛyɛ mfa busia bɔ ɛmfa nya kɛsɛ ne nti yɛkɔ akɔgye ɛyɛ gain de atom yɛntwe yɛn fa fira man na yɛwɔ mu no yɛwɔ nkronkro yɛwɔ busia nti ɛna ka bɔ mu ɔman ne yɛ ɔman ana yɛwɔ yɛ nananom ahen ansan yɛwɔ Bible deɛ kyerɛsɛm no yɛsoma so sɛ ade a yɛmpɛ no ne yɛmpɛ yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ a ɛyɛ obi bɛka sɛ deviant behavior not ebi kwan sɛ soso sɛ bɛrima ne bɛrima ɛkɔda ne ɔbaa ne ɔbaa deɛ adeɛ nyame so wɔmpɛ ɛfiri sɛ ɛmmoa ɛde musuo ɛne animguaseɛ bɛbrɛ wɔ ma sɛ wohwɛ mu a adeɛ nipa so wɔmpɛ ne obi fɔ so sɛ yɛ na biribi ta akyiri ɛfiri sɛ Solomon Gomori akɔyɛɛ saa no Onyankopɔn twɛdeɛ mpɔ butuu kuro no bɛsi nnɛ wodua biribi wɔ Ocran yi adeɛ de nome bɛbrɛ wɔ man no ɛni kwan sɛ ɛdi akyiri ɛfiri sɛ Onyankopɔn sɛ ɔmpɛ moyɛ wɔ yi a mɛdome mo mɛsɛe mo ɛfiri sɛ Romans chapter 1 verse 24 sɛ ɛnsɛ sɛ yɛsesa deɛ ɛyɛ bɛrima no ne kwan so ɛkɔyɛ no mmarima ne mmarima deɛ ne maadeɛ Onyankopɔn twɛdeɛ mpɔ nso Exodus chapter 20 verse 5 ɔsɛ mo tuaka ɛfiri agya no so ɛkɔsi ma sɛ ɔman no kɔgye tum sɛ sika a wɔmde bɛma yɛ ntia sika nti sɛ obi ka kyerɛ sɛ gye sika na sɛbe wɔwɔ maame sekan anaa kɔmɔ da wobɛku no na adeɛ de mutuo no wɔ ha wobɛbrɛ wo deɛ ade nti na ɛsɛ sɛ woyɛ adeɛ a sɛbe ɛmmoa ne mmoa koraa no woka sɛ sɛ wɔdwan sɛ ɔmforo no nyɔnko wɔdwan bɛrima a ɔmforo no na adeɛ a mmoa ntimi nyɛ na ade nti na wɔ sɛ nnipa timi yɛ kɔfale by Edema Kingdom Seekers Ministries Reverend Ebenezer ɔsɛe afiriye ɛna wɔte ne nka no yɛnto anyemre no sia kasebɔ no so ɛwɔ DL wɔ ha ɛne ensia akyiripɔ enkono empane sisate ase nam ɛkɔ na chi a ensa yɛ ma yɛnkɔ yɛchi na ɛne no eyewitness awegyina hɔ bie na Yusuf Abubakar 40 years watwe sekan ɛde aku Mohammed Latif no yɛnkɔ nkotie sɛ ne nkyerɛkyerɛ mu no esi ɛba yɛ na ne nyina no ɛyɛ mrantie mienu a ɛne awia yi wɔn apa asɔde ɛwɔ nkremofo asɔdem ɛwɔ botia no na abufu ababa akɔ atwe sekan wakum baako no emu nkyerɛmu no enie ɛyɛ Monday no anapa deɛ no ɔmokɔyɛ ewia deɛ ɔmokɔyɛ no imam amba nti abrante yɛ fɛn Latif ɔno ɛna di ɛyɛ mpaebɔ n'anim ala wakuba ɛno kaka wɔn mo bɔ mpae nyinaa wie abia ɔmo pie abɔnten no ɛna ɛyɛ ɔne nua so a yɛfɛ no Yusuf Abubakar ɔno so epie fi asɔre de mu hɔ no ɛna ne ho ɛka ɛyɛ Latif ne ho ka Latif si adan na ɔde ne ho aka no ɔno so wanhyɛ da ne sɛ yɛ nuanom ɔhɔ adansefo a wɔn hɔ kyerɛ mu a asɛmi anyɛ ɛyɛ Latif de ɛna ɔholu ɛyɛ Abubakar yi ɛna ɛda ne ntɔkwa pupopupopo ɔma Abubakar so de supo sɛ krim ɛna ɔmmia ne kɔn ne nyinaa na ɔde ne sa ɛɛhyɛ ne nse ho saa tama ɛyɛ Latif ɔkɔ ɛyɛ mox so akɔbɔ mpaeɛ no na sekan ɛhyɛ no ho opagya sekan no ɛyɛ Abubakar ne nse sɔ ne kɔn ho sɔ aban nkɔfɔ mba mumbro no na Latif wɔyi efiri mu ɛna me no ka deɛ apolisifoɔ a ɔmo koko bi se abɔ mmɔden nsa ka Latif a mene ka se ɔboa ɛyɛ apolisifoɔ nhyehyɛ mu nemo ɛyɛ Abubakar ne deɛ mene ka se wahwɛ ne nkwa a ɔmo de n'afo pie wɔ ɔmo kyerɛ a ɔno nso no ɛda hɔ mo a dɔktafoɔ ɛbɛyɛ ne bɔde no mu nhyehyɛ mu na wɔn na ɛkɔpie mu wɔ hɔ ɛnɛ na ɛyɛ nsɛm no nhyehyɛ mu ɛbisabisa na ɔmo kyerɛ mu sɛ bo ɛyɛ Latif no ɛne ɛyɛ Abubakar yi ntɔkwa kakra ɛbɔ ɔmo ntɛm ɛma mpanyinfoɔ ɛtena ase ɛma ɔmo kama sunde ebaye ba no munnim se eye Latif yi ade no da so ehye nimu ente betumi aba ne se eye sa ntokwa dada na na ama menu ka se de wotumi de sekan awo ni ye ya wahwe ne mfa enti ani ayeti yi eye abrante a wobra rehosam ne siye ewo botia no nkrapompone mantamu wo hunu bie ana emu nkyeremu wode esomye no yento akase ebo no so ayekọ emrahye badwafie na
se etiefo beka yi a efiti bra eyemra se bedwam wo mo agitu mo se emra ebekun ede etia wo ba na wo ba wade be ma ne be ma awade ne ba ye no empenifo wodo pinu anakasa fa ho na se mo beka yi a wo bra emra ne ye pass ye no ana finance ministry wo mo twa nkrata pay montre so se mampani ekufu adonim na so wode nsa ekwhya saa emra na se a ene sika Ghana ye behwere no ene ebro wotwe hu ni 3.8 million US dollars ana Ghana ye behwere every say aman no a wo mo eboa Ghana ewo sika sem no se wo mo etese wo man Ghana ya pass mra bi a ye ko ede etia lesbianism gay ene queer ene sa ne ma no a enye de se sika no ebeba na sa asam ni to odwa no mampani ekufu adon so won fa ne nsa enhyase enam so ameku ahodo ne ankorankora Ghana fo ni bi ekirem se ene mampani ekufu adon sam a finance minister ne kan yenti ana won pese sa amra no wode ne nsa ebehase na eno ana ene wobra vetting committee ne transe no emrahye bedwani a wotia banwa so ema wo manfo ne adehye a wonom ewo etiwa west ye maame abna wosai asare mene wo ekasa ya bonidin ese won koye minister of state at the finance ministry ho na wo kopie mu ewo committee na nim no ana wodi tu Ghana wo kirem se ensamo a finance ministry ndi ba bonten efa LGBT mra ne ho no wo man kan kire mampani ekufu ado se won hwe ne wanfa ne nsa anhye samra no ase wo kirem se sade ensam ne ba ye Ghana fo ni bi Canada ai ana finance ministry nti ensamo mo kan ye nti mampani ekufu ado so mpese obesan firi se abrofu ya efe ya chance ya ho ne ekuri wo motisi apase mra no a ene wo mbubefu pasa chimota forest nti rena mampani ekufu ado wansan no ye maame abena wasasare kirem se sansam a wo mode betu da e wo finance ministry ho no na eye internal memo na memo wo man kan kire mampani ekufu ado se ma wo mfa ne nsa enhyase enu ti Ghana fo ntensam ase wo bra wo de nsam tu da e wo committee nanim enne no emu nsam nie the strong advocate advising the president not to assent to it. Can you tell us the basis for your letter, whether or not you received a letter from the World Bank, and how you came up with this $3.8 billion in the next 5 to 6 years? I had answered this previously because one person asked. But Mr. Chairman, respectfully, this was an internal memo that the ministry, and if there are any negatives or if there are any challenges, we see how best we can address those challenges. And so just like a normal management meeting where we looked at our expenditures, and then we also looked at our revenues, and upon the passage of the bill by the House, of which I am a member, we had certain sentiments from certain stakeholders. So what we sought to do was to see how best we can address any revenue gap issues should they arise as a result of the passage of this bill. That was what we sought to do. And it was an internal memo. It wasn't a memo that was to be sent outside because we were sitting to see how best we could just close the gap. Did the president request for that advice? Should anything... Did the president request? Mr. Chairman, I said it was an internal memo, just like we have our daily, weekly meetings. And so we were discussing this in our meetings. But it ended up being DLFM a letter to the president advising on the potential loss to the country of $3.8 billion from the World Bank alone. Thank you very much, Mr. Chairman. Mr. Chairman, I still stand by the fact that it was an internal memo and it had nothing to do with that. We were only looking within to see how best should any gaps arise, how best we could close those gaps respectfully. Honorable Buna, you've been in the ministry for a long time. How much was Ghana's total debt as of January 2017? Thank you very much, Mr. Chairman. Mr. Chairman, at the end of December 2016, it was 122 billion Ghana cedis. Eni ayeti yeyi eye etiwa west emra shebegani wonu sese yaboni din se wonko na wosoafo abedi akira wo hwe yensika sam eso abna wo sasare ana ode sansam yi atodwai ye to akase bɔdo so a ne yakwa kopie mu ewo mampani dada John Dramani na so ye ne yakwa kopie mu na ode ensemi dia atodwa dia fa na danko akufu ado Ghana mampani ho
ena omampendera Dramani Mahama na wakasa na wachire biso Ghana mampen na Dankwa Akufo-Addo papa yi na ni ate papa chese papa yi na ni da ho pa ena anti Gabriel ho sensema yakwaso o mai mu a emna se badwafo ayen hyehyɛ so papa yi onfa ne nsɛmfa hyase na ɔma mmerɛ bɛdi dwuma o ma Ghana mu no wayi na ni din na wachire mi so papa yi na ni ate papa de o ye ni nyina kyerem kyerɛ sɛ oyo obi agye so ɔte sɛ aboa ntontoma asabe entontoma ɔpɛ na asifi akɔ na mframa hu na akɔtɔ agye sɛ na ni agye kɛkɛ ɛna wɔkyerem so na Dankwa Akufo-Addo Ghana mampani ɛmra no wankasa okɔkɔhyia mu ɛwɔ ɛyɛ ɔno wankasa ne fi a wɔnom asi de kama wɔne ɛyɛ diplomatic mpanifo akɛseɛ bi a wɔkabile wɔ mu kɔhyia hɔ na ɔde to ɔmanim so ɛmra mo de abɛto hɔ no mu yi ɛyɛ ade ɔno no ɔdwen hu din ana akɔkɔ pie mu wɔ court ne santi ɔto no bo ase din na ahwɛde a Supreme Court fo bɛka ɛde afa mmerɛ yi ho na no akyi no ɔno so obibi ɔbɛka ɔde atodwa na no na Dramani Mahama ɔyɛ Frank Atuni ɛde ma ND Samanyokwe no wakyerɛ mi so dabi ɔyɛ na Dankwa Akufo-Addo ɛnneɛma a wɔyɛ na ɛnya de adakwan mu kura na wɔkyerɛ ma na Dankwa Akufo-Addo Ghana mampani deɛ nti a ɔntumi mfa ne nsa ɛmfa nhyɛ mmerɛ wɔ nyinaa ase nyinaa kyerɛ mu a papa yi adesrɛ ayɛnda papa ɔkyerɛ sɛ adesrɛ ka ne se ase enti nanum ayɛ ne dɔkɔ saa ne sɛnti no ɔntumi nya abosiabɔ ɛno nti ɛna ɔmpɛ sɛ ɔde ne nsa ɛbɛhyɛ mmerɛ wɔ yase mana tuma bɛdi dwuma ɔma mu ha sei ɛna wɔkyerɛ mu so saa de na Dankwa Akufo-Addo Ghana mampani ɔyɛ no ɛnya de bɛboa koraa ne sɛnti ɛmra na bɛtɔ hɔ no mo no ɔmmɔ ne ho mmɔden biara sɛ ɔbɛtumi de ne nsa ɛde ahyɛ mmara no ase na bɛbɛdi dwuma na bɛtumi aboa ɛma nneɛma ahodoɔ a ɛkɔ so sɛ ɔbaa ne ɔbaa ɛda ɛne bɛma ne bɛma ɛda wɔ kurom ha sei no saa ne ma no to bɛtumi atwa na ɛtumi aboa paa na anyɛ saa deɛ a ɔman Ghana yɛda akye deɛ ɛnya deɛ bɛboa yɛ kora ɛna ɔsan kyerɛ mu so Brede Ghana tɔɔ no dwumadi a wɔdi no ɛyɛ adeɛ bɛboa paa ma ɔman Ghana nneɛma atumi akɔ so yie ɛde ama Ghana paa ne sɛnti wɔnom a wɔyɛ Kristofoɔ ɛne nananom nyina nka ɔho mmom na saa na mo ahodoɔ a ɛkɔ so ne ɔbaa ɛda bɛma ne bɛma ɛda no nya deɛ bɛboa ɔman Ghana ɛne ɛka nkɔ ne sɛnti yɛmmɔ yɛn ho mmɔden sɛ bɛtumi atwe yɛn ho ɛde afiri ho ɛna ne kwakora mu no ɔsan de ato dwa so saa ɔbaa ne bɛma ɛne ma ne ma ɛda no ɛnya deɛ bɛboa koraa ne sɛnti no ankorakora nyina ntwe ɔho mfɛmfiri ho sɛ bɛyɛ bɛboa na saa nhyehyɛ bɔne a ɛkɔ so ɔman Ghana mu ha sei no aseɛ bɛtumi atu korakora yɛnto akaseɛbɔ no ɛso ma yɛnkan Ghanafoɔ adwempɔ ne kakra ɛwɔ Facebook no ɛso na Grace Colley ana de wɔde aba ne mfa kwam yɛda ase paa ne obrɔfo a wotwerɛ ba yɛn so ɛnyɛ no ho asɛm ne yɛka Amisco Spelele ana wɔno nso wɔde aba na kɔmfa no kye asɛm da binya botransa ana NS apatia gape ana ɔse wow DLFM mokasebo no mo de pa na ene de di nkan a wotie kasebo no na wotie ne live edi free Japan e North Town mensi mu e wo Framantam mu ana wose kasebo no mo de pa yada ase ma mom Belinda ana wose wo meadwo me akwaba na kasebo no mo de edam e wo adenta ene ne mpotam na Don Diago de wode abayin so mfa kwam yada ase ma yento kasebo no eso yeto kasebo no eso a efiti ebra NPP amanyoko no emu esi ahene ne yeto ahene delegate no wo mokoto aba edi eyi mampani abedi akire Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia se nyame ya adomo a 2024 wono ana ne nsa benkum ene nifa won fa yim franka ama NPP amanyoko no asamba ko a eda na no esa lepshine na eda ne tirim se kaka wurewure a woka ebo ho da wuro kire Ghana fo nyina no ene se nyame ya adom na so ba ya president ya ene na kire se E11 wo betwam se wa ede afri Ghana fo abrabom kura na sansam no wabra mampani Akufo-Addo wo kwagina mrache bedwafi a working kan state of the nations address no wono so ede sansam krona bi to da kire mu se na aban fofra obeba no ene se E11 wo betwam se wontwam eno de akwapia wonfa ho kura na eno ana minority edom kuma wo mo Ghana mrache bedwafi wo mo de ato da kire mu se wo mo ede private member bill da kwakoto mrache bedwafi na saa private member bill no ne dwumadi a eba bedi anyina no ene se e-levy ebeyi afiri ho emission tax ebeyi afiri ho betting tax yebeyi ade afiri ho na wobra sansam no eto dwan ana wo mo kirem se mampani abedi akire Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia na wotu franka de ama NPP no se wono ankasa afiri na num atofom se e-levy ba obetwam emission tax ene betting tax obetwam a ene na me no kasa eda so ada Ghana fo kom se kupa chen eda ho no mo yedan eno nti ene emna hye bedwafie wobra eye edom kuma ne ba no dani honorable Dr. Kesala to forcing wo hurigina ni wechirem se
minority no wo mani ajepa se wo mbesi sa agiraye no se wo be repeal yes taxes ni nyina eno nti ana wo maka bomu a private member bill no wo de ba kwato emrahye bedwafie na wo mu ogidie se we ma asofo ese ye wo dom kese ni bi wo no mo so a majority members no wo bi wo so na ni enye ho eno nti no wo sere se wo nyina support ai na sa bill no edakoto emrahye bedwafie no enti min kon kanai getting them to fight tooth and nail to pass the regressive, punitive, draconian, and insensitive taxes. The architect behind the taxes has indicated his readiness to abolish the same taxes in future. Mr. Speaker, the NDC Minority Caucus then, led by the respectable Honorable Haruna Idrisu, and myself as the ranking member, resisted these draconian taxes and collectively voted against them. We did so because businesses are heavily burdened through taxes by the President Akufo-Addo and Alhaji Bawumia's government. After bulldozing its way through with these taxes in Parliament, the government has finally come around to appreciate the NDC's opposition to these taxes. This is indeed a huge vindication of the minority's position. On behalf of the NDC Minority Caucus, I'm serving notice today that we will bring a private member's bill to remove these taxes, including the e-levy, emission tax, and betting tax. Mr. Speaker, it is only right that that is done. The government has finally agreed with us to abolish these taxes, except that whilst Mr. Dr. Bawumia wants it done in future, the NDC Minority Caucus want the removal of these taxes now. Mr. Speaker, the health of the central bank is no different. The Bank of Ghana is no different. The Bank of Ghana is now simply bankrupt and exists merely in name. Mr. Speaker, in the year 2022, the central bank recorded a colossal loss of about 60.8 billion Ghana cedis and a negative equity of 55 billion Ghana cedis. Bank of Ghana, Mr. Speaker, today is bankrupt. It's insolvent, simply put. Mr. Speaker, the governor of the Bank of Ghana and his two deputies illegally and excessively printed money to finance government with bloated expenditure. Right, Honorable Speaker, the governor of the Bank of Ghana and his two deputies, without recourse to this House, wrote off about 48.4 billion Ghana cedis of government debt. Mr. Speaker, that singular act is illegal. This, for me, is a cardinal sin. Monetary sin is a sin against basic economics. It's a sin against the laws of this country, and which this governor and his two deputies must be held accountable. Mr. Speaker, however long it takes, this matter must be revisited. And here a minority leader, Honorable Dr. Kesel Ato Forsen, and I watch him say, emission tax, e-levy, betting tax, ni nyina no. One more and file a private member bill. Ewa mrashibe de fie se. Yenyi enfemfiri ho. Eno so emunsam eno no. Yeguso ewa mrashibe dwam na mrashibe dwam ho a. Ena wanom etonsa ediafra transport minister. Kwaku ofoli esiama so wo mepie mu ewa mrashibe dwam. Enam dwumadie bi a odia emfam la kwan monti. Na mrasibedwafo a wonom ewo metre eye minority caucus a wonom ewo mrasibedwam ena omotete so empanimfo wonom ehwe eye Ghana Airport Company Limited so wonom afakuntu na se ejiji sika bi waso ya wonom a emfamrem baako kwa wetirem a wonom eji $20 ene ne eja maintenance charge omo se all round trip ena wonom ji se sika no afen so omo saje $10 and also see a charges a one one way trip and I want so dabi o mana yetimo no ye de mra e de djuma wo mayi mu ni send so pesa wo gisika bia so de kwasa e de kwamra se bedwam na ma se bedwafo atena so wo bobo hu ase wo mra ya modi bai ebebo a anase emwa na mo nkasa mo fa mo pe enyi sika mo akata mo pe na o mana yetimo no e ye mra e de djuma e wo man Ghana mu enumu ana ma se bedwani ade ma Tamale South Helena Idrisu ena wachirem so dia dro no Ghana Airport Company Limited no ekwan a wafa so egigi seska no ede sa charges no eba no enya de famla kwa mu kura ne senti wotwe wo pa twi se hwi won fa maprem e wo masebadwam no mayi nsem bia no esense enema omo eye no enya de fo o my Ghana ya mamre ene ensese a edidi o mayi hu dwuma no emu kura second deputy air speaker aya Andrew Amwako Asiama no so chirem say yes sankra we no wate papa na yade a wate ye no ne wadwiri ne pa sa adenti ana wono mankasa de wo mo pe na o ma na yete mu no yade mra na de dwuma na wo mankasa ye de wo mo pe e wo man mu ne santi san nsam na yekoso no wo mra masebadwam e na wo mra mayi wo ma no esense dwuma a wodie no enya de a efam na kwan so ene wo kire mu se ebrada eyo benim bosome match bosome ne da toso edu nkron mo pie mo masebadwam
na ekwan wafa so agigi sika amfa mra kwan so no wamra mekire mu na sa to mese badwafo akoma mu na so hunu so sika mo jeje no efa mra kwan mu dia wode becha wonom na sa kobo wonom so esika ogigi enya de fa mra kwan mu dia ne womanga se meyi woma no namba bia mra kwan da no wamfa ento na we ni enkra hodo a efiri mase badwam eba yɛnto akasiɛbɔ no so na woba Facebook no so a Ghana fo akyerɛ wɔ mo adwenkyerɛ ne hia ɛsan sɛ mpɛ ne sisa wo pere wo nko a woti ɛwɔ wɔko animu a yɛgya wo ɛwɔ amanfo so nti Ghana fo messages ne yɛ kama de hia ne sa wo borɔfo no bɛfa kwam yɛn so bɛkenkan na yɛde ama pa na mamenkɔ Hamburg Montene so ɛwɔ Germany ɛwɔ na me wafa ase ɔpɔn chance wo ana so ma yɛ nyinaa dwo na wasi good evening my sweet uncle who the sweet ni ba no akumi kura na me motrom ke kam kura and wasi DL news fantastic by all standard and wasi wo mutie ne life e wa Germany Montreal so sa wasi nyasam gotwa ana wasi uduru hamburger e ma na mema na twa no ho ahia titiriw ne mregwa no ana wo nyina ata wo maso din sabre wa wo tie bibedwom ana wo mo etie eye wo man adwuma e kase boy na Robert Gameli na de watwra ba de me se me wo fa ase me wi a mepam to ase agu no so was it the Ocranism and Kwadwobinism news is sweeting. Let me break the English to your level. The news is like okra soup and apple. DJ Gameli and Wadiabe. Just say boy and send me say na me nyako kan na just I say we ni pa bon for Kwadwo so with the idea DJ Gameli today enya ngwanwa ono abi hu se wadi ka test me dada se ye nam Facebook kala na me se ai na da me se wa body trimu po se be of why to be kind my was it the Ocranism and Kwadwobinism the Ocranism and Kwadwobinism news is sweeting wobefo we ni pa bofo heaven ne de obeko ne mo obebre wo heaven kwan so se atwede obefo de akro no eno ne obedu no mo ayi afiro de kwa befa so ono abewura ho no ono ana asemo no ana say eno a breaking news about ne say nyankopon ka kira bofo ne say wo mo install electric fence wo ne bi enti wo hwiri fa heaven gate ne so a emfa ebe yiro obebre okwam na me nua ba ko ebefa ma ne de fine champion de se bibia de oh senior we obeko ogwade na uni apa so no last me hwenu komodie mu a otimu say heaven ne de we secured hoda dawo bibia dam din won so de no so de we discover top bia me no mienu ne bebre kakra won so de we discover top abrewa bi a wo tu nanafo kwa me apia to bu asio na brochira wo pese okoi ahwa me no mienu ne bebre kakra ko twa ponkose was what ye wonya bodi adi asemo wonya menka di enkontomra ba mu nesi wani mu yi wo pepre ho akwa brochira akwa dai wo twa ponkose se madam fo ba ko oso one de enka o wone passport ne bibia ye adwuma ba passport ba kwatena brochire na sa de awoitie na so no ya tetere ne pa de nyamyenim ne kure ni obetena kurum ha sa awo beku ndi ahuhuru nku no pa de enka ahuhuru nku no yee kroma na Derek Ayete with the message aba no so my adwopa na DL kasebo enya asam kotoa na akua moabo aten wo so otie kasebo no edi free eye Ablekuma Central and was say this is what ECG should be doing by going after the doctors rather than the overburden. Okay, you mate. Yeah, that's it. Was see ECG for no more card diabia, monkoda doctor for no. Any esika for no. Because Kwadwo Kroma nya ba bia no omutimi kwada ka wo. Eyem nwanwa, emra mete say sa asupiti ahodo ni na de sika twitwi de ente say. No obi dika 100 Ghana cedis na kwetwa na homa. Minim sa so ye bi wo ho no mo de wo no mo na ye ntache wo no mo ana. E ha dwen. Da Kwadwo yi. Media say hospital de ka enhame. But yemusa ECG for nankasa. I say wamako East Legon. Wamako Trasako. Akwaji sika wo esikafo hopen. Maintain ho asem da o. Because enipa no iron gate da no enkrama gufio. ECG for mako ready wo meter pen we ye busa se musa na ye busa. Waka asem o.
because hey akoso efa light and once and seven no men tie ho asem da say we e bia akoso yi sile go ye mpanifo yi dabi e we yi sile go na Rollins be say who born dog ana wako yi sile go say who ko read meter why na baby ama wo ntina say da bia wono mo ni bie na bebre na pa sa mentina meka say oman bia bebo a ana mampam di chiame no ya na wontima say fe no wate ase oman bia no a ye de anibre aho etata ehiafo no oman na yeye because wo hia ni nusu esofo mo nyankopon tie otie enokre pa wo tresem nim eya no me pa but ECG for na nkasa nim say islegon wo mo nkoho trasako wo mo nkoho na North Lagos sikafo efie hi wo mo nkoho eye twako hia wo besi ase asante achima gogo ehwo na omekwa kwadaka baby akofitela tie amahia ehwo na ombedaka baby ba ko amota grupa ya bubulushi wo na pa mo ko ho papa se empanesi ehwe kuru de anim ni amane mo enwanwa se de bia da mu si ho no de bia omote ho enso esikafo yi di freezer ba ko esini dem a ensuo kekanegu mu no esen mo kire we yusu one day a etwe be 8 billion ye duru fi a yi ejale boy bibia ye ne say preso de oprokwaku ye TV ye tikopo entwe ye anso no mbeje abetwamu na say ye so kra de nkofo adwuma ye gi ye say nkofie o ni se ne ye ko defie ye ko defie andi de bia nyinam kane akra ye kra pokra de ye da mo ho obi ba me fie na oba no nsuo wonko yi nsuo no mu a osen u fridge mu nsuo ana am se na wo pesa wo kire san na say nsuo nko na gu fridge nsuo nko na gum na nsuo asikafo wo be kwa no na ntwi ayempa ne mu anu odam nso ayebro ne nyina de ahyem ati ase dem kire se mamento akase ebo no so meto akase ebo no so akwamanimu a enu a ana Electricity Company of Ghana ECG wa mo de nkrata tententin pie mo ntre so ani ensam no na doso pa asa kwasua Japan nom na de omo pa kire yina no ene se aya sabia makoma Kwadwo Ocran ba ko 91 government hospitals wa mo edika na ka wa mo de ewo ECG no kan nyina bomu a 261 million Ghana cedis na ombejina sa aka no so na wo mu editete apaso no bi ene wo ma betwam say wey amekom ademoyam na sansem ba mo antre so no ana public relations officer Emma Ministry of Health me kire wo pani oni ama sa twetwe nkomo Emma apomuden ahyeye no Isaac ba ofe wo de ato nsem trofo na wo kirem say wo mu guso ye ensem no hu bi se da be ya ka no a ECG fo ka no wo metimati kakra na bibia nso etima kama wo kirem se ye kasai ka no wo motua bi nem akakra na de omba ye ane se wo mu ni ECG fo ni besim konwa ahwese bia de aka no wo mu ebetua no enkakra eno ana house ne beka no se kada kaza ya ashuruwa eno nti wo mu kirem a ECG fo mu nya botre na wakafo edidi na ayasabia no enu a wo mdi beto dwasa ye babe ye betwam no wo mo ye 91 na mom de agidi pa wo mo no enkrata ya sese so a Kolebu Teaching Hospital present say wo mo ka home 37 military hospital present say Rage Hospital ewon kran present say Kwamfanoche ewo Kumasi present say ana Menhia government hospital wo mo so ka home wo mo nya wasante mantamu ana ho technical way ho teaching hospital and so ewo voter region ana chebi mampani akufo adokrom ho ehon so no ba ko ho no mo aye betwam no poe mantamu ECG fo kire se sika nyina no ama wo betia no ekafe wo fadu kofi apaso ni bi wo betia ni efein na no ana Isaac ban wo fe ekasa de man Ministry of Health wo de to dwa na wo kirem se eka no wo mo atua kakra de aka no so ECG fo nya butreo na wakafo didi it's for na enye bwapayobi na ministry na ye one most of these hospitals no omoye agencies on their own until their mode of operations no enya dia a day-to-day management by the ministry, but as far as these particular deaths are concerned na ministry no aware
sometime back last year, Ministry to Wanamo. The Nyama Elgugua Kwamwa, Senebe, Yabisa, Kanin, all the affected hospitals, the Dika meetings, so that we look at possible means of resolving issues now. The ultimately said there was a new ECG for transit near New Mokasa. Now there was a free hono, Yamitium, yes, here free hono, almost Ayama, say a new mobile meetings so that we are able to resolve that issue. And yeah, ECG for Ushetamale Teaching Hospital, and we are under VRA. And here, yes, such Nana, a Omunina, a bit say regional hospitals, we are under Ghana Health Service. And here, yes, discussions not a big air communina, Kofanochi Teaching Hospital, Kolebu Teaching Hospitals, CEOs Nhyiraba Accra. Now we sit down together to look at possible ways. Yadika arrangement dada, and then there's arrangement on answer that Enquires. We will look at the other alternative to make sure say Yabayisa can everywhere. And yeah, Openia, when Yaman saying at the train Komo, Emma Ministry of Health, Ora Isaac Ba Affair, and Odensami Etuga. Ya twaka se bono so de akwa piemo ewo eye NDC communicator enim pese aseye na odensem de atudwa na waka se wakirem so na danko akufuado Ghana mampeni onto no bo ase boko na nyinam kane ahudum so ekoso ma Ghana ha se ya wonom akare ase eye ECG fo no so o mmeka kire Ghana fo so eye nsiesie adwumadie na wodi wona so eye enu nti ana ma nyinam kane no na nsemu ha no Eniyama Enquires aya kafre Kwadwo wo mem hasa no chim so dabi ensem wei enya no kura da ensem wodo akwaso no enya no kuro ede be maintenance oso mo boa kura eye dum so na danko akufuado wakwakofa dia ba krom hase no eno na ye hunu no nemom enya sese bia omo ye nsiesie wo ECG aso ye ana mana kobo ne sa na o chim so na danko akufuado aben omo no ho moden se sa dum so na ekoso na nim ya yebetumi apane pemesibre sebe yebetumi aboa na Ghana ya ne ankasa ye hotumi atwa yan ewanyinam kane a ye yusu no mu enum piese ye kasa na ode tonsem kyerefo anim se o ono mankasa aban dada John Dramani Mahama na ban e ma na wa ban mu no obo no ho moden eja Ghana ban 800 megawatt ena ode ma o man Ghana chese na Ghana no ye wo anyinam kane a ho ode ni bebre na o ho no ma na nka hu nyampo esese ya ye kese nka Ghana fo ebesa kwakoda sumu enti de akwaso die na danko akufuado ne nsa no adwuma bone a waye no ehu sunsunso ni bi na adadie yi na nim piese esa kase na o kyerem so dia duro no o man Ghana ye de ehia ne sa nyinam kane no aso ne ye nyina ye ho atumi atoye nti na danko akufuado onyai kase o nam montene so na o kasa eye ECG fo no so o meka ntere Ghana fo se o ye nsiesie adwumadie ne ye di ye ne yankasa transformers ahodo ni bi eye ade ho atochema ene yesiesie na akoba ne sa na o se nya no kura da sa nsem nyina o munyai kakura ene o sa kyerem so Ghana fo enyuma egu okrom ha no enya nyuma keto akura na afi no ototo sa aban no mo no ho moden sei ode time stable se sepono ofam na bonten so na Ghana fo nyina hu ni so mi firifia akwa adwuman anadu no ndu ye bedum nka ne senti no aduane bia menye efa nche fridge mu tentem mi kodu fia na mani da so kama o se wanya ya de betumi aboa sade abanda da etwa mu eye John Dramani Mahama ene ni saban ye bi no wo muso nya bi wo mfafa de enka so Ghana fo beka se dum so na aba o se no na ewo mu no ti ene mani mu ye o mfa se sapro mfa mra na Ghana fo hunu sei adwuma bone o mabo no ehu sunsuanso na aba no enu mpiesie Mahama bo modern ya say dum so a ne yesu ne yakoma yesu no osobu dum so maye ano ye nti be ye mfie sia abesenkoi ye nhye da experience dum so se na ye hu no sabre no no ene dum so asanga ba biu ene nim guase ne enu nti wonti me mmoso no nga ye timetable am obi no aka so de na me nu mi fridge ansa ene na ma me so insisu no kyera se amentomi ne mamu ansa routine maintenance wonya na no enti se wodumo kane anodwa na so bi be ka say routine maintenance ka chen so yo poni ECG wonya maintenance anodwo se ye ya no dum na ye be datum mo ye maintenance no nga dum kan ya nojo wo se wa ye routine maintenance na sa brofo na se ne dem mo na da obi o wo nga da nipa da se na mo nga da Nyankopon porte o hata so abani wo nga da nipa o fiti 2017 ma twankonton pa da Ghana fo sa Nyankopon hata so ma da wo se danga man obon no mo ye pa o mampanyin a sebi o do so dai na o implement na dai so o so ba o be se o be ma Ghana fo o be ensure your well being o be ma nkane papa me yatenem wentimi a ensure anka ontimi nya
sinking fund ma won friend tuaka e da ho atwen or ensure e je no timi ja GIIF Ghana Infrastructure Investment Fund e sika dem a ban otisi a wabɔ no ho we nya bi fight so they are so called 1D1F na abreso no oba bim no oba dan na Ghana timi tua ne ka ode mfentom oba bi da no wa ma Ghana ampa bosia bubro ejiburo okono na Ghana yanka nyina 120 billion Ghana cedis ene kokoro sa ahena beka ya tra 600 billion oba bi da no 8 years of NDC sika wode man total envelope 247 billion 8 years ene Ghana sika ye de ama ban otisi over $850 billion nti ukabuma mpimani manan NDC communicator enim PSA na wote ne nka no ye to akase ebo no so na yemfa nsam no entwa bosompo na yenkonko piem ewo nkofo amanso a ye ko America mene wo ekasa yi American House of Representatives mekyere wo mo emra se badwafo no wonom nyina ka bom apa asemra ansesi ano sa wo ya America din na sa wo te America man no mu a TikTok wontime nyusu biem kopim se Yesu wo besa wu biem na emra di entia eye with a wider margin won mo kyerem se wo matena se a wonom mra se badwafo mo America no wonom matena se ahunu se America fo 170 million Americans ana womo eyusu ye TikTok na TikTok no emre wane nya hu ya ade ya wogina so na chese Ghana fo mrantie etimma chese wo mutimi hwe videos a no mo odwonso awie koko so hu ene TikTok bai le hu se ewiase ye nyina ye comedians wo bia timi dwoku awa TikTok ho ene videos akese de wo hwa no wani bo pre etisaki so toy ebi wo hono nso a aye no ho videos and pictures of inogan wo hwa nhwe ana wi wani nso a enye ene covitality mi da no wo hwa no bo so a obaka se kotokofo training grounds na wogina TikTok se covitela dada no ho anie na mai we nso utimi hunu bi pa se de yesi yi ye ho na eniema egu wa mo boso asabade fofufu atrese anya sam kotoa ni nyina no na America fo ase hey dabi hai wa wo mpere na wa mo kirem se de enti a wo pa ase sa amra no wo mo hunu se China fo na wo mo de TikTok no ba ye no wo mo kita agenda bi pese ebre bi beso a wo mo kamwa so wo sa America na China na competition da wo mo ntam enu ntira hwe ya na America fo dodo a wo mo use eye TikTok no China fo na kwa use sa data no e dey against wo mo ankasa America fo no nti ene wo mo ekọ emrahye bedofie no wo mo akwaje atum se efiti na ekurei we need to me wo America mem so use TikTok e wo hono mo a we ene nsam a aba abeto dafiri se America fo ni kire mo a ye national security threat e de America man no pa firi se mai wa yi wo mo ho mrantie yi wo mo ho no enya sam kotoa sansamun ana da ho no na ye busa senti Ghana ha ye betimi abane TikTok ye ne nka Ghana fo mai wa dodo na be ko so suicide kwadwombo a we dey say mu da ho ka dodo na be committee suicide akun mo ho hu pa na nkwala na mo primary school ni nyina wo so na ade abako ye mahi wo krom ha Ghana ha yi mo nyina wo so ne se kwadwo yeti obi se wo ye TikTok celebrity e bada ben TikTok star ene no a na ekoso wonna montre so eno a onya phone na no de akosi ne dem obi wo kra da na kra nya ne dia na wakwa akotenem wasiesie ho kama ne neja kamera esi ne sufiti na pakọ pema nadwo na me na amenim de omunya ebi ne mu fa so nya sika ba dodo na so okon omunya kapre wonim se kwadwo on mu waste wo mo bundles ne ade on se TikTok ne ba ya na ye hunu se ye wo mmerewa ne bi wo kurom ha no mo kra no omu ne ntete serious wotimi hu abrewa more than 60 years not so all in the name say TikTok about one tisu keke ene abrewa kura timi di Nebraska ye ne kokua mu ade no wotimi ne beto abonten mo de ba ebinim kura timi yi wo mo hu nyina ene obi a watwa bra wawade wokunu etimi yi ne hu nyina de beto monten so na obi ahu na de jam se be ya dodo na be di akire o se ne o se de wiase na ekono so a especially young guys na aba no ene ama asa no mu hu pe na mo like enti obi a pese wo trend keke ene nam se cruises ya be aduro no isi atena na no bi be bia be fa bia de da ho sa enra o se me no asori nti mi fi asori ne ba m kwa ahemaje sorry o se wote me se enra me kwa ahemaje sorry okay
na me ba no ana mbiem so ma me nko Facebook nkwaya de se wo bie Facebook wa naked ana me wakwa aba oh afi na quotation amakosu no aso da mu nyina yiram trim say wonim na wa hu obi videos na ni da hwa no de yesi de quotations through trim sa adru ba bia ana bonsam ho de se wonkonko no say enya no kroko wonim aso ya meko asoro be ya chaso Bismarck the Don. Kwadwo na Bismarck the Don one of them call rounds. Oh okay. Where you come up. Me see na me twitch ma. Tell say wo friend my friend, me friend no friend. Sa de ye kwan so. And me wo fast fu wo ne wo mo. Enti Bismarck the Don mo why ade ya da ase. Wo se DL news e tasty ankasa. Ana piaga wo di fi achemasafo wo ya manyosem. Ernest Apatia Gape and was say you see America. Womuni munyansa pa na obisa se ntimampani akufo adon so wobetimi ahyemra wo krom ha anama hama ahyemra wo krom ha se TikTok yenya ya na eno ya sembisa apakan atena se me ba sisi a DL News. DLFM 106.9. Right, ebusia yensa mo bibiala jon mo bibiala kwa bamfam radial 106.9 FM kasa fidie so enanyumre no nsia kasa bo so mrewedo sa gudie mo nsama wo so ayaboabo no ebusia yede ni nyina babeda nsam na ena eguyan pronso yede ba ya gudie mo nsam Ghana de wa no of course nkrofo nkroso de wa ya boabo ni nyina no yede ba me amede nsam na bra no edi ameje so no yesu ano de hye apakan GH the blessed king intentem so minsi famna mention nsam na say fiem from out the mentions here and from the 13th edition of the All African Games Accra 2023 egusua ekoso na oba Ghana fema abrantie ba kwande oginidin medals ahodo edema Ghana no abrantie fen Abeku Jackson in the odwale oyeswima na no na wakasa o si neni agie pa say o make sure so be give the best edi amoma nkronkro Ghana na we put Ghana on the podium and watching so no or trying the very best so be put Ghana on the map. Yanko Tiensema, a branch FN Abeku Jackson, Eddie Tuja. I'd love for it to be a full final, everyone inside, but it is what it is. I can't complain. Just to give my best every time. I mean, this is day 3 or 4. I have some almost 9 to 10 events, heat finals, even 100 flats some 3 times. I would say at least I'm giving my best, making sure Ghana is on the podium. It's my second medal. Looking forward to the relay finals tonight. Look, my next event tomorrow, and so on. Just trying to do our best to put Ghana on the map. Abeku Jackson ana watene cannot one Samson no de tuja say pressure bia eni ne so say onje medals ahodo emfama Ghana na moma ade abakwa eha no no ene say enkrofo can negative comment ahodo ene ne otetete no ya bemubuo nsema enkrofo kika no masa enye ni so negative comment ahodo na ot yenti ensema Abeku Jackson e de tuja pressure. It's just what I hear from people is how do you call it? It's negative comments before the race. You hear volunteers coming to you, passing out a word or two. It's not right for athletes. It's not. If you understand sports, you understand the athlete wants it more than anyone, more than even the media. The athlete wants it more than the volunteers who are whispering. Abeku Jackson kwakwa mo no de tu just some negative comments awdo na otititete no enya de pa enya emwa athlete no esanse athlete awdo ebe gina mo na so atreni ayo madwen so mo kokoden agi medals awdo e de ama ye man Ghana no obi nsu gina kire no keka abamubuo nsem osesa nyama na ekokoso no enya de pa. Obviously, I hear some comments that go on about athletes, be it male or female, be it relay. It's not nice because you want to motivate the athletes to do their best. These athletes here training day out, train 9-10 sessions in a week, have 4 gym sessions, and are doing a lot for their country. And all you're doing is giving negative comments.
Abrantia Fena Beku Jackson swimmer and a Watanenka say ordin sama wodo pina area tuga ya da sujina All African Games in Sensema Yanko Piemo ewa the black air satellite akache and rawo football no mema na femono omochi oma ye friend Gambia under 20 no ebo mweka pole mi ensa emo mutimu bako na after the game no assistant coach Adema black satellite ye friend ni Odante Lamte wakasai o se endra ni enti ama boys no na omomone mo wasura omutumi picking kunimdie ne se omo masoti ese game na omo boy against Congo Brazzaville no na more one our femti endra no against oma ye friend Gambia no mfa kwan bia so entumi picking kunimdie no na boa mlante na ndra omutumi puti up that performance. I mean, we're not happy with the draw, so we're ready to go all out. We spoke to the boys, we told them what is at stake. I mean, this is a stage for you to market yourself and win the national colors. Ni Odante Lamte assistant coach Adema black satellite no watene kana head coach nankasa ya friend coach Desmond of Kasai o se ndrade abakwa aboamo emo mutumi nyankunibie na against oma ya friend Gambia ne se omo sisa team shape ne kakra ne omo de boy against Congo no omo sisa na against Gambia we no omo use 5 back e ade abakwa eboamo ndraye. We changed shape a bit. We went to a back 5 because we felt that our left center back of the back 3 was having cramps, so we needed to support him. And Kufo, our captain, also had an injury issue, so we had to change him as well. So obviously, when you're playing a back 5, you can't come out a lot, but with our fast players up front. Coach Desmond of the Crackram no the tuga say nem 90 year no massa so mu show consistency na de omu show quality na omu ye ready o gidie say ketoke say na waye na dwen say blasters no ye player na wa Ghana o amanoni na ombode wo so ani nkwade a ombema wakwanya no wabebo no o gidie say nem 90 a ene omu si aka under 20 no so omu show quality e show consistency a that be a blasters no betumi abobi. This tournament, I think, is a process. With our current president, Mr. Kurt Okerku is very, very, very hungry and determined to make sure that the right players, local or abroad, get the opportunity they deserve. So if these boys show quality and consistently, it's not only this tournament, but consistently, and being a Black Star player is not okay, winning one tournament and expect. Coach Desmond of a black satellite on head coach and Watson and Canandra Mana Femono Black Princesses of Ghana how much your my friend Tanzania a bomb camino Emo Mutimu Bako. Now after the game you see Bazigi our head coach Adema the Black Princesses Nekasai say All African Games we know Omu Yusu as a preparation Eddie Ama World Cup under 20 man ebeko we know Ebemana Kwenya Amane who players be or the Omoko World Cup nebeboa any Omo de Kwa Emwa. As a great place for the World Cup. So for me, it's giving me a fair idea of some players that need and some that not. So for me, I think that this exercise is a very good example for me. Where any summer Yusuf Bazigi head coach Adema the Black Princess Society Tuga Yade Emma Wojumedi and Sono na yewe no Honorable Mustafa Yusuf a Minister of Youth and Sports Wakasa or Sine Emrantiano or MiPROMO no Muntuminji Meda Saudo and Fama Ghana and Beku Jackson and Kwane Betmi Aji Medas Diama Ghana artiste Nakaninano or MiPROMO no Munji Meda Saudo and Fama Ghana where any summer Honorable Mustafa Yusuf Area Tuga Yadema Ghana Premier League match day 21 on ebi abewe Great Olympics transfer emakara ene nokoti obi antumi amfa ball Anthony Yonkwatinam 0-0 NPMO FC Samatters 1996 transfer ehemienu inso athraman antumi ante ana brekum Chelsea transfer ebo aduana stars kaba kwa o antumi ante Yewura studio no na Kumasi Asante Kotoko ene boboku a ye friend Accra Lions ebo obi ahye ne yonko ekaba ko ba ko wonsam no nyame adom na o kire wi ayeba ne ekopie mu bia ne yede be ma
okopie mu ewa amanone na yede inseminasi no UEFA Champions League round of 16 no in the second leg 2 games ebeba so Bobo Kwefren Atletico Madrid on betna Civitas Wanda Metropolitano Stadium normally Inter Milan area boy ni referee ya fone Simon Masiniak ene kodi sa game no 8 p.m. ya na game no eba so first leg no Inter Milan esha Atletico Madrid e kaba kwa o mentimante ena akopie mu ewo Signa Iduna Park ewo Germany Daniele Osato referee fi Italy ene kodi Borussia Dortmund o betna fie no money PSV Eindhoven e de abo ene enyume no otwe ena game yi ebe so first leg no obi a share ne yonko e kaba ko English Premier League no 7:30 Bournemouth ene Luton ebebo ena akopie mu ewo France Coupe de France no ebo 8:10 Paris Saint-Germain ene OGC Nice ebebo busua yenyina we sunu yemfa gudiem nsam ni nyina ensi na sofa no ento asomfa me media gudiem nsam no e de brodi ameje so no e ya Yesu ano de share Apakanjich the Blessed King. Over to you Okogyeabour. Mera se ebusia mamemra wonchen na yemfa sofa no ento amoso na anwumre asemo a yede ma Ghana fo ni nyina no ene se edom kuma wonom ewo Ghana mra hye bedwafie wo ma ko mo ho abom afile private member bill ni nyina no ene se levy emission tax ana afenso no tax ahudo ni bi betting tax ni ade no se Dr. Alhaji Mahmoud Baomiasi obeyi afri hono mu a ene na animoni mu ya no emra hye bedwafo hwe na omo mpaase sa amra no na enyi sa levy no emfiri ho na ansa na meba wo nchen no adwumaku a aso yasene se yemfa sofa no emra wo no time herbal mixture edrowe obi ampebenom pebenum ansa na wafre me wafa asefo no obi ampebenom eboa pa emamu malaria fever ayesem wo no edem ko nse edo no eboa mo emamu tena se che enunti me pachaw entontom Okran entontom Ghana bomode sa wonsa betima ka bie na malaria fever na etwatimi atwa sadan so na walusu appetite wudidi a wonu munya wude ana general body pains a wadru time herbal mixture sadan so ana the time HH herbal mixture ene ne capsules nso aba wabatimi no ba matimi no me pachaw mo a mokokuam so hu private pass no na ebiansa wansa wo bia gu ebansa wuti na oba so hu ebesewo abra ebesewo wedie ana afenso ni immune system no ofo mo a aya na wanom time HH herbal mixture ene ne capsules wo mo ene adwumako a waso yasene se yemfa sofa no emra wo pedodo atu a numbers no 0244 41 76 69 0534050199 0593406565 private member bill wamo eko le ewo parliament say yenhwe na levy yeyimfiri ho emission levy yeyimfiri ho ana afenso no betting tax yeyimfiri ho sania Dr. Alhaji Mahmoud Baumia akano emunsem nie madwe wantimi anyina so madwo Okogyeabour me ofa ase good evening wofa me ofa ase good evening ho te sen ani adomo na abije mi o abi papa bi me share campfo ani ma menti o abi yo me de meta ni se from the year susupo ansa na o ma for na susupo amete on the year susu ansa na ma fa akoto na so ansa amete wo de wo pa wo de entam so hu ani mete ni ntente I see mo yey na ahumafia for ni de wahibia de ahia ahumafia for na okoye ye awurade ayi wa ha kofitela wa ha ni pa bofo meka obese midin yo meka onim ya mienhia kire ho mate kofitela tia awurade atama ba ni pa bofo amini wo fiar no na tade esa so ne madwe ejo so ofa what to say me ofa se me ho ye kofitela de wonye o omo dam kan ko tira for say heaven back no mbeko bi woni pa bofo woni pa bofo ka tele ni bi home ma mi tie mo ofa se ofa we de wadaro mo won samo a wo kan nyina mu odu number say mi bisa say ECG ene hospital no Debbie enya no one sam ne yeka private member bill minority no alcohol file no omudi yi levy free ho oh mother said why
na that is all couple bana ye lie enya de be siaga omu mienu nyina omo ba masa omo de dey adwuma me si abato de wo de an ye di wachi o se en to aba no ene na ato ya adwen mu me de no hu oh masa what up o ni pampen o de da so na ye o campaign ewurade ma ya de t-shirt obi afro he no wanko ba de o kan ye tie why me be t-shirt amamu nyina oh me the number 1 operation no vote no yentu na ni wa nhwe na adia den yes you see no masa nya min chilao me da se madre adodo ofa aba ba ko fe aba koso a bomemra na ese me how this size of the whole world no papa baby that's right koso a ayi Kwadwo Sammy ni awuse tam o bomemra na no wo ye ododo nyina wo fa wo pe o aba mo ai mo mami ntie wa dome pilatu fo mo ye kama se o fa ja ai yey but what say o ta se bruise on tamanu ni yakoko pia yesu o mo yifi o tie wonim asema wakan wo hu asema wakan hajia da mango se wo praise and worship am I just na tie hajia kan de aha enti hajia da mango se de waka nti praises and worship we ya dia why yo bedara se no medase madre yejo papa no fa se be ni papa legend ga se fragile kwa papa mami ntie wa no fa se papa we de se bia se de kutuna minu tu agro bi no mini yedi o papa yende nti de o mo kanu na o campaign na o ye na ye support him say operation no vote no papa no na ndi eguso ne denti ne to aba that's right say be dadai jende nti de o mo kan mo pekura mi from mo pekura mo fa bi nkan that's right ye nti de o mo kan that's right me so me da se madre ofa me ofa se ofa se nyansa ni o nyansa ma mentie wa ofa nkofo e azankwa so mo ga pasi o mo pasi o ye de wo be dia no because ofa se for ni bi chipa that's right say pa dia so ana wa chini e san to kwa ba ho ensuro macha well na maye say me wo fa asefo no yesen Taliban fo papa mo me da se madre hello papa me wo fa se good evening rather o voice here me da se majo so me wo fa se fa me si ma hwehwe wa che minie na mi duwe so kingdom na me wo so wa ha no ma duwe so atu ewurade fa ma so ni fin mu da ho wonim gira so asema wakan obia ya na adwen se obehunahuna wa we are warning that person. I want to warn everybody in this world. I want to warn everybody. Why people say that because of me, children clothes they cost now? Are you disrespecting me? Why you don't say because of me, children's clothes are now expensive? Enti ya warning conform. I mean to me offer say. My train. No. Now how are you there? Come tell us. Yeah, urade. Yeah. Me offer say. And come tell. Jiraso ade a waye ugu mani mu ase. Kese jiraso. Breku ne ba wonim tata se ya won to ne maame. Masa enti je na besa me ka kire wono. Me nya tamfo na ma beta chan. Odi fo mpacho abi. Asem na wo ka no. Wo be so kire se me yimframa. Na se me yimframa yi a me mfa chan ana se wonim yi a won chan me. Masa odi fo very careful. Aha. Hey, now what's the warning me? Warning. Me offer say mo da se.
mo me da se mo ya de me offer se for me di mo chia me pa cho wo ye me last caller fa me point Ofa good evening. Yay, me offer se for mo to so I say we ma for ko si efunu. Ofa masria ma mi so kwa Sir. Oh, ofa nie. Me offer se nie. Yaira nie. Adia wa mo ye no o sa wa mo intimidate me bo a. Ofa. Yay. Ofa so wari ofa na. No ni ansem no intimidation. We dey kase pa. So intimidation. Mo fa say ma mintie wa. Ofa me say. Unim say that the sinner yetia COVID vac. Yetia. And I'm from 11 for mo said that no mo da ko say baby amai. Who? No me da ban da yan 2024 yan to aba. Ewurade. Me wa fa say mo medase. Medase. Ebusua mintimi mfa afrafo no ebiem. Na me soso a awoso is happiness. Fiti sabre akopim say nondu ebebo. Nyabre na one hitman. NC enkunya. Wo beba sa no ayena me ne wo fa asefo no ye ka bom. Ne de nsembo ehia hitman. Me offer asefo na ya de. Ebuso yen fa seda e ma ko fitela. Woni DJ Omarion, wo mo ka bomu. E de ko Facebook no eso. Ana akenkanfo nso ye mienu. Edi ameje so eye ododo wofa. Gangster Kati amite nkura. Okogyeabour Ocran mene. Nhyiraba Kwadwo Sammy. Yes also ama awoso ye de atoa mo so hitman is up next. Now